Mr. Mamakwa Baba a Manhyia Paris. Say a besia in another baby sano. Now, Omobayo Manhyia Paris. Nana, Mamuse, maybe Mamuse, Phantom from where I say, Cassia, how much on Rara or Yoko Rara Kotoko. And that is when you Rara Pane by Alameboa. And you can say, Nedican, besides, then if you Rara, na Yaba, about Santi. I had it from ADHE. Ninja Yaba Rara, if you are say, member of Asantehemaa Council for more than 25 years. Ninja say, I brought you were not yet to meet now. We be Asantehemaa, ever to Asantehemaa, not to Rara. Now, from now, beside no, I grow. If he couldn't answer Echo Rara, they are from there. And the Asante, so better. You're butchering now. No Munina, Jana, or Bia Bipuno. Asante agora omo ajai omo ketenkwan omo ye by sesian say yankofa awo bi de ye kura ye difi Asante kotra ho no and just indicate by president that de na ye nanam difi akọ no e ba Asante man say mo pese bibia ye pese be sesa bia Asante na oba ye Asantehemaa mu anasa oba ye Manhyia ye den wa hu yo na me ba Asantehemaa me wa hu say omri amamre na ebibia sebi fiti akoda so kosi pani so obia eforo edi amamre ewo Asantehemaa mu achi wo se obi wo a oya akoda so na okura pompo so a obi wo a na okura pani mu a na oso akonwa no de ba na che se enidie wo mpa e che se eho aye se ekuo bi a Ghana ha o mamamre ndie so nkokura wo se tumade bi se no the Mrantie and then Maba and a because the better Bribun, no more yamre, never was Omona, it take over. Mama and Mantiano, a foot woman of a catcher or sent by you almost over the womb by say, Asantehemaa Musi. Medas say, websites are same way. And in time, Rabian Yaba, near per se, Mrantiano, a dear Chintuba, Yafa baskets here, and the Domachi, and Abia Dashibiano, your 100 junior, you fear I ain't me, man. No man who baby I bar. Yeah, call. Baby I buy yeda, baby I buy yetra, feku ayebo e Asante. Nja na nsem ye bapa na be se dudu no ba no. Na anko ese that ye ntimi ama na omo mabi. Go for bu ha obeda mo ase. E fa djumadi kese ma bedi wo eye Manhyia yi. No kure na edikan meda otufo osetutu autos mienu ase. Meda kokofu mahene bema okuji asu ase. Medan no mpanifo nyina obeje Rara atu ema baby trebe boy chidom just Rara signboard na si wona achese okofufo a na eniom kom ya yokofo se na America no Rara esi chene se be kwai drabin be kwai okofu Rara tutufo ansa kumasi oyoko je ya yokofo ye na yetra bom ya yiye entu hwa se oya yoko ni onkobo ensawa Baby, who can offer Momra, way ye trust no one so until I say, Yambo and Kayana, Yambo or 2 for each. If you meet me by a crown, man who said, my father and my baby much an air from Kokra. Yanni can air you for ye. Now, him our concrete or Yoko Hima, until I bought 2 for each domino. Now, since I said a domino from Bantia, yes, sir, yeah, J. Sherka, and Kausa, as you call or 2 for each player. Okay, Medasi. Numbers of the can bet me that count. In fact, almost of the master. Ebiem, Meda Woraworaman nyina ase. Chichiru omomo abuchi enyo mo a anka ya medua ebinsu wo Ghana ha ya mo so de omomo aka ho. Se Sanahene, Hene, obia en afamu de ya do bibia ase. Wo a wantimi anyi sika nkrampo a wo de wa honde ba se obeboa. Ya agrofo nyina ne obibia de na adwuma se Rara eba beso Asante na ya grand na himba fefefe no do mu nyina asim do bibia asim da na rewa asese watimi oba a ohene ekwo akrabe efiedu ba ku efiedu ni a watimi akuro no agukudrom besi samre a yeguso ekọ do mu se mu nyu de beto wa ya de na bibia beto din yanya ye ewie ne na him akọ breman na ye bibia wi ami je di se ye rotufo
ye ba ya kwa chia no ono so aba be chia na Sanahene wa acknowledge o si obefre ni ahye bia obetin no na se no obetin bia bia be koto bia no obi anyi ntum na rara mfa no fitam banfra isane se otumfo aye krado se o ba rara aba be chia e dorma yo Martel ahwefo edem besia na me se bisa de na mo se ebum kotem akọ rara yo se no otumfo kan no omo sori a omo de Sanahene abekọ bantaman omo fi bantaman no mo ko omo no ko breman enti yenya ko apena ya kan yenye ma hye ehyen no na omo sim na akodu rara me se na bi a kira no ba ada wase so oti TV enso ye bae no anana mo anhwe amanhwe bi kra omo ye fine bibia ye kama say ye dika ka kire mo bibia ebe fa amamre ne amane hu bia no oti TV ye fa ni agbopa bibia bebre mo fix Brempo na ye fro so atu ye fra me ochirema kwaku asare me free rara me ba ma hu se abehwa agora wudi na twira mo bode wudi anije bi na botwiri osikiti ni ne nyina mu no ade a me nyina Nyankopon na de ma me na aye mo ntwiri ni eya obrempon bi ko ba bi na mo gbora na chi ana se mutimi bo ne saa keke eye etwene kase a yesi akwasidae so a eno achi nu se nananom atankonwa ebekọ oman bi so a ya kyeremade ye pagya atwene kase yi na de adi na achi eno achi se eyeyi kase se na ya bo edwadagya ya eno so ye si wo ma nananom na eyeyi nu ama oman no that mo de atwene kase fi eye rara ton wana mo de aba ya twene efri oti region rara ye rara asante adehye a ye fi asante contrase ekodwi mu wo nti amamre ne amane bi Asantehemaa beye no woto won sasi Woraworaman so a akyeremade for you wo bi wedi me ba ma hu se eye mabun na mo wodi o mo ye adwuma na se mabun na ebo eye twede kesesi afuto be na be mabun se na be ya da chi bu ni ho a omo so mo dem ko behyem ne nyina beye adesua ama ye nyina ese ne se me a me gina ha me bo twene ma oman no me ni teacher me ni otiakyerefo bi aka twedi ampokwa me asase no nti me bia mafutu se ma me de ma me nkoda ne me mabawa ne se wonya asua osua mo so wo faso na daachi eso be ma faso atrako moya mo bai mo fi rara bai asema na beka shom mesre na nan mo pi se me di nidie kese ne asede piesie ema omo esi ane so ma hu se adwuma ameye no asobo eboa oman no nti ebre na ebre nyina no me di nidie be ma won se no obetu wonan a omo so betimi afre amayo kasapa ani etimi yo machi okay gracias obi so abasa oda ma se ana aseda kese de ebefiri obo ade nchen e na to nananom esi ane se omo na ma niam nyina ho kwan emi etimi ye ne a ekoso yi aseda kese ne de mo mo afọ na tsai na me adom ye ho ye oh ye na mo nsamanfo nda da romanti ye so ye ho ye den pa bisa se den na chiuti oh we ye friend nyanya na den na ye nti obi atimi na nyanya chichi tibia na na da bi won se den na ye nyanya no epam suma bebre ye de ya mamre bebre nema bebre on se mamre so be hwa ayemfo penfo be bande da mu kom ne ade eno ya mamre a esa ebo tumi bia ho ban se fi ana bebi na se wo ho a epam no okay na we gasoline na se debri ana ye da ade to do gunpowder o so oh amamre no de oye wi na o gbale na bi so ba owo mu se no de ti we no gbale ebeko ebeko den ti amamre ade tuntum we ye mo den ti eno na mo se e ka se nipa ye brafo a se na ma ye tuntum no ena be mo se me adwuma sei na meye ana sei na meye tuntum no e kire adwuma na meye no eno ti ne mfa bibia keke entra ye ho no omo ya announcement say ne memma obia mpie enkwa bontan ebo be bia be level papa memma obia mpie nkwa bontan den ti na mo kan sa because me bisa because we your brafo ntia wo kan say nye bone so no papa mu no a won pese obia pie no na ye be kwa ya brewa na brewa nso ye kokora na enti so obia hia nti we asode na wo hia ene obi as mfo so
saa nete nti na ɔsɛ mɛnti sɛ obi apie nti nɔnson de kɔ 7 o'clock de kɔ opie na akɔhyia na nyɛ sɛ wohyia ɛno deɛ ɛnyɛ obi na ayɛ nti afoto bɛda de bɛma mmerante de maba wɔn hwɛ foto amede ma obiara ne sɛ mɔnhwɛ no sɛ na ebi a yɛadrɛse sei no ɛyɛ kɛkɛ sɛ wohyia na ado na sɛ obi yɛ obi bi a wampla wa a ɔbɛdi wa mu ɔbɛyɛ ɔyalefo ɔbɛpla wa ma wanwɛ na akɔyɛ no so akɔyɛ asɛm foforɔ ɛnti na ɔsɛ obiara mpie wo a wo no aduane nso make sure sɛ by this time ɔde ane asa ɛnkɔ no aduane biara biem na wo Kumasi ana ufiri baabi na ba oh me free rara ba contact for okay let's say mo ba besom na otumfo ntumi aba bedasi ye frost ye frame Kwajo Jamra bedasi